Asantehene TV. Yes, so mosompa.
Ghana mine mabusia panyin me so asempa na nam kane na ne yetitie mo rem ne esi dan wi ana so moso no so adane adesoa enne de Adabov company wa Asantehene mu abedom yen amedan so bo ayemre enchanse awodo apapapa wodi gudan so medan homie ebi de say long span self lock IBR housing standard hero tiles and shingles steel trusses and woodworks roofing sheets squares afei roofing nails ni nyina dan ehoniema Adabov company de abeboayen yon office ankasa ewo ehwia overseas junction ena ba bi adwumaku factory nankasa wo no infensi a ye ben moba asoro no emare mfi say wanim di fo wo mo de sanchansi ebegu dan so de amawo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo osimpitimpirimpi Asantehene TV. Yes, so much.